Abusia mama wakwaba Evambra Attention TV so. Now you Attention TV there. You see we inspire you more. Nada neda. Na yakoso e we ase ana nsema. Wonte won ho ase yeba e be kire mu e ma ho so ote ase. Na mesaka Apostle Paul afọ e wo dem hase ne no e be kire nkomo. Enche ye bia ana sofo bia waji din eba abontin ebe kire mu kire se kamya kwaye se no sori ayi na ewo bu ahyede bi da ho se mu ye mabunu na mo pese mo wawe anke ni kwan se mu ho anas mo hye mu kra ewo mpem we ana sofu e da betu da kra se kamya kwaye se ne 21st century no ewiase na da no eno nti adanti na asofo na emba adwun kromo na mabunu a wahye se obe wawe no anka Sabi obetimi ede wo ho aka wo ho anaso obekọ obedi mpamu agro ansakra na waware na mesa aka Apostle Pastor Paul afọ ewo dem ha se ya meni no ebe hwe nkomo se obepene so nya sofu eka anaso no so ewo no so ne idea different idea anaso different suggestion ede fa assembly ho na me ka o se me pa chowa opese ye boy adwuma ho dawuro ade ema wo no kwan eda ho se odo onyuma ebeba numbers na school e wodan ho no fa ba ko na woni marketing department no entry enkomo university so ana abo mechi a mabetna ha me ne wo so ebetwetwe enkomo ebusia Attention TV e wo Facebook YouTube Twitter okwa Attention TVGH to be follow like subscribe na share esa so epem so medi ene akosia because am twa me ho me ba me ne Pastor Paul afọ ebetwe enkomo Abusia ye twaye ho a yaba ene asema eda efono so ene sesofo a wagine din e wo wiase hanom kaka odin nsem bi ebeto abontene se kamya koye se ohye chenchene chan bi ededa ya asori mu a kamya koye se abayewa hu abrante wope abrante hu abayewa wope na nka wope se wo try mama ne dada eya na ekwan ense da enda ho asori bi kra de okofani anaboko ho echire kra se ma yesa de na wo nhira ware ne so emfa emamo we ana obechire ma kire se anka ono de na adwemu a anka asofofo wo ga na hani na emba adwun kromu na nka ene de mabunu fo a wo hu so opesa ware no anka wotimi ehye mu ewo mpam kra ansana waware o hwa na ne reasons edo sapa pa ye fisese ye ko outside church na ya na dodo na tai ka se ebia na abayewe kura be man ka ware no na wakan bi ahwede da na yi ne o ka hwe no na ekoye papa na wawawe wie na man kan hwe na ne de se emu wawe wie na mo kwa ka hwe na nya ni taste na chesa wija ya ana eba no kra ka ho bi ana ma wawe jai bebre no eba o yen story yanko na ne Pastor Paul afọ so enko twen komo na emu no so ewo ka edefa asem no ho Safa ma wakaba. Ya na mami. Njide se bibia eye boko. Radiadom bibia eye boko. Ujitu mu se ma wane dada eye de pa. Odi kan mechia odifo entry. Okay. Ene ne ho kafo. Ame hira won baabi a wo bia. Mama asma o kande mene sofo no. Da biji me question anu answer. Ujitu se mama ne dada. Eye de. Ema realization. Yeah. Ema ubuto yem. Yeah. Ema adwin bi kra obi ka meka odo bi ka be 10 billion untu aye. Ema urefi. We to me feel but after we know okay. Let's say through process. Betuma mama we fi but over say akai. Obe say akai. Dey akai na dey da. Yeah. Eda ho. Wa me bisa o. Wo be software wo da wa software no. Asema software ka ori ne ekwa adwun krom ana. Mama me ne ya adwun. Adentia. The reason na say nyame asem da ho. Nti say Bible say asam ne yen bi mfi. Ne yen fa bi so enhye. Nti say wo ye sofo na say wo de asem ne bi e be hyem na mayame aka no. Wo babo ato egu a. En say eye ni pasem nyame ase. Na hefa na nyame kire Bible no mu say eni kwan say mabun de wo ho ka wo ho asan aware. Oh Bible say esan honam akonno nti ba ma bi a onya ne yere baako yenka ge what else so wona ma wa kwan so awale kwan so no ene ne den awale kwan so no say wo ba no ana ba ma no we hu oba na wo pe no
wobɛkɔ ne fie ne maame na ne papa wɔ hɔ wate ase na wakɔ bi sɛ ɔbaa na ase na wayɛ ne ho ade wohwie a ansana abaya wo yere ɛne na ho te ɛwɔ nyame anim but wo mi sɛ ɔbaa na ase na wo ne ɔbaa no kɔ dikan kɔ yɛ bibia awarede a ana maame na agyade ade a wɔyɛ ɛwɔ aware mu no ya dada ba na sɛ ɛkɔso ɛkɔso but ntina ye entwa sɛ ana sɛ ense sɛ esi no sɛ saa de ne nya ebe mu hwie a be ma no mpre sɛ ɔbɛyɛ ɔbaa no ho ade ye hyia no hyia ɛyɛ den a yinsen bɛbɛ yinsen be mu a protection about protection no enye Nyankopɔn ne pe enye ya mepe sɛ contraceptives ye ke kansem bi a ye bɛkyɛ yenka nsɛm a mpɛ sɛ meka sɛ ye kan ye bɛkyɛ ne sɛ ye wenam anapa ne enimbre ina nkokɔ woto ayedi nkokɔ nso yewe apɔnkye wo yewe wate ase dam woni ina no sɛ dia Nyankopɔn ye ho no akokɔ bɛn no wa fa me plan dabi apɔnkye bɛn na ntwi bɛn dabi sa akokɔ ye fa me plan konkosue bebrebe ye benya bi adi nti wo na wo kɔ ye fa me plan no wo ye papa ana wo ye bone wate ase wo ye fa me plan wo ni obi a wanyi se ma akoda no kra no wa wo na wa kogya na to bola so no wo ne ye pe wonso be ma wonso yusu eduro wonso woni da nipa ni na no aye pe emfa wonsa wo ye sofo na menim sofo preko kasa asam no enso na obetena wo se asofo no ibi mu ayesi bi mu akafa girl we mu ayesi sedia bible si dua na aba no aba na ebehu na edebehu no dua kono wate ase nti ni anyame aka no se wo mfa ene nche se wo de beto se obi anso follow wo asem na enja anyame de no nto nchen emwa ye ni o mebi o ma we yansoso samu ai mami we yansoso asamu a condemn yami asem no ba o san ka beboa ebeboa wo kwan ben so because say kra na yenka ne say won jintum kra emebunu wonyema ansa na waware ene na hawo no ene nti na ye bre ba on jin this say ye ma so ne ya we say okay say we da ho but you know you should do it rightly and san na maware a edo so em mama ye kotire yami asem a ade bia e bia yanseni te kotire asem no a ade bia e bia mpenifo ehun se ukọ asantefo o memu ansa na oba kra bekọ se wehu be ma no ana oba bunisa wo gre ne bra sa bra go no ni na ne se akoda no onko nante basabasa okay onko fa be mebi no nkonyin se mpro wonyin se bi no fa meto ya hwe ya man mu a da me nioma bebre koso wonna wa asole wonyina wa asole mu nti ede na ma ne basa afi se ye be kan sofu ya be hu se yenka ye kra no koso nti ede nti na yenka ana yenjintum na ye educate your don't you know that it's lack of education ene yenka sai wasi ye kan ye jai enu ne newe se obi ye mo kan obi bu adwaman wo se wo kanini Gos OSEI ni pedua. Okay. Ena ade a memeye no, mintum nkonne. O se mijitu. Se memeye. What I say? Na wo kan se adwamambo no egu ye hu fi. Emeye hu nte e wo nyame anim. What I say? Ye de se ye ni pedua no. Wo behwe no, emma ne bebre wo de kwa aso dem a, fo ne to. Emma bebre omo awo a woni ku. What I say? Fine. Ye nto ye boase. Ye rashi. Oba bi o ma ba menti na oba asole. Oba bi so ma ba memi so ma oba nti na oba asole. Nti that time that moment no suro a wo say ye di preach no. Ye preach say obi abedi ye hu asam na ye kan. Nyame asam re na nkasa no. Ye je ato achi ba bio. But inshira ye die wo be sidan ko abochi wo be yesi wo be toka. Enso adwaman ne koso ye nyina ya pro
pacho atias enti so o kasa ono hwe ebia the way system na ye no anase the way ono otin minimi no nti bintumi kan sem bebre but wo hwe asole bia ana wo hwe church bia even antalokra na wo de kwaso no etu fintin bia bebre okay atias nti o kasa eyo na adwen ba na nkyere se asofo ina yendi nachi na yenjintum se wonni kan kombo adwaman no yinsen koba obeye ne den wonko yinwu ana wonya ne den okay what you say se dia wo ka no eduro na din na no sendro no na onunum ina be wi achi no e de ohaw bon ne bebraw o de braw a wo de betran ya mefie ho a ina wo de ko e bia that time no na be ma no so onam be bi o be ma hunhun na onwalo oh na say your marriage is very be ma ni hunu ho so worry awale pa no manyame mbrem okay what you say afiwe asama na mene maso ma kan se sa wo pese wo ware a shell dross afiwe me topic ni sa wo pese wo ware a shell dross anti is now ka se ma me gina so a me de kasa ne se obi omu a owro wo pint ni wi a adia sombo wo ba ho pa be me na hu a ora hyekoye no ho ade but be me ni hu a wo kra ye ne eni jebiem okay wo frɛ no a se di obesi no akasa nye sa na first no ka obra no asemo but onya hunuoma tubu wo akwan mu pɛ wawie okopa another one a ohun saade nti bible say nkatasia kata ho sie wate ase na okatasie na nimpa na abahwehwe ni we betua ho ka na wa beto ade no me ko wale me masika se mi kire ase denti na wa behe ade kitua inti na wa behi ne nti na ma behi me beto akọ e wo se metua ka na ni die den eba ama me de obuo de ama oba no manfa no wakwan chen me fa no ofie me kwaje ne fi mpanifo nsi oba no wabusua asole mo nso no ebusua pani sofo no nso wo ho nti wo sofo a wo ye ebusua pani a wo to oba na chi na wo ka se wonni kan ni be me nko hia ana wa ba no ni be me na ba se ye ba wale a then we dey ento asu okay yeah that's the say we do ajoje ever so me that's it Pastor Paul Afo ana yene no extreme komo edifa sofo bi nchire mo de ba se kama koye se ne dwambo na ya do so adenti ana sofo fo no won ba dwunkrom na ne de dwambo ne nje ne preko so about me hu yenko ba ma ho be oba be ma so timi hu yenko ba o pesa ware no ho na de bibia atodi na de yanko ayalolo yakosa ane no break no basto ebusia ha attention TV na make out say the donations are never too late. They are not your university foundation or no any foundation or didn't was one any day jankamo bro who say kuna ni kuna for in so to yirin kuro for them na or that's so ya chede enunti friend was 05483029885 now we know and to trade and common na donations our person also de boano no ono so enka fe na make out say wow person o ye bo adwuma hu daru e de ema won ekwan e da ho papa so e de ema won so fa number no na woni department no so enkasa me de ene akosia sparkles attention TV eso eni makra me that's